Yama kwa ADUMASA TV eso na mamrani amani efie ukwatie no a na chese ukuwu a enesa ene yedimu bawremu ewo Bantamahene na kache na mani ya wonyaye free Deity kan ebepem enrada ya yakopon adom ne ho atumesan no ehun komobo ene de be obi na onim asem ni mu sede efrase ya enei aba abewie ya Dibim abayero akotokohene no ansa na ni kan kohwe video wa bro be mu ewo yera na situtu enimu no sede osi eka asem no ede faaye no yenkohwe ye ba ebedi hu nkomo ye ba sisia Bosom no way. Where is it? The question is Bosom no. O can't say encouragement. If a police be na ya kwa ya me chi Bosom. Yo. Asabedi aku wanyama ne asabedi aku baby e wo biara. Yo. On famra the beba be si afre ho. Yo. Ba for famra the be si afre ho afi anza nam de manu ato asem no so anza. O se wona ma ne. Na nso afa asabedi aku de wo biara. Ansana ejwa de bedo no. On famra the be si afre ho so an gafia. Ansana Dibim biyo ba usumosu wo biara amre be si afre ho. Komesi afre ho e won suman ko afie mu ansa. So komesi afre ho so ko afie mu. Me mo san kama ne sebe dia ho wa ba. Obusan for video no e na yekohwe ye no. Kwakubedi akoka me ho ne. Ye be don semi musuko na ososo wate ase. Kwakumu atena se buru. Ejuzo brumenia. Na ho te sei. Twedi amponi sikadwa adaroma yate ase. Fa ye fam kakra. Ira Bantamahene. Na ma ninyen. Ase ne sei. Said the mfoni edika akohwe sabi ye se kasa preko. A wo kasa obi nkabie ene ye wurase na se tutu a ye bondi a ne apage mu kakra. Akonya bia bosom ye dai ewo. Okay. Titiro akonya bia ewo Asantehene mu hade. Ka kwa akoye se ensuo na ho a bosom ye dai eda ho. Yahanto a bosom ne yenyama esaso ye nsuo wate ase enti nkunya bebrebe wa Asantehene ya bosom akese edai eda ho a ye nyina yesuo nim se obiri konfo anoche na ase etu opim so se etu di kan chechira Asantehene no wode na bosom ene chechira Asantehene enti abosom wa baba ya ade ehu hia yewura na ase etu abebio papa a se wo hene wo baba be swan anaye maukwa ma baji mpomponsuo fi mpomponsuo hene nsem esi bibi kire kotoko hene wia asemba akọ ne ya ne yewura ta aka kire wo ba no wona nanom bla bedi wo mu ne hwe no wa ma meto mansa bram nkonyada mu okọ ho ne kogu nsa edi ensa ne yekogu na nsa ne kura yekogu di enso bosom ye den e wo honom nti Asantehene na bosom ontoto na sekora eno na amwa ye kese ya besi nne a sikadwa bosom wa asase so wa Asantehene mu nyina hye sikadwa ase ama Asantehene ne Asantehene gentre ha wa wiase afa ne nyina enti yewura ye baafo ama nkwatia Bantamahene wono so bosom a edana konya ho ne asarebedi ako bosom ne din no asarebedi ako so ye bosom asebi abra wopimso si tumu kokon no sa bosom yi ka ho bi no mo de ye dai ekokon ye na nanom ankokon ansore amfa se bempreduasa omo chem ana amfa nipa anka omo ho amfa echem anhyehye omo nsam amfa furugu anhye ankokwa abra man consorte abosoma na omo okuro no mu da enu nti kan no kuro konfo a wote ho no BBC a wo ne ye ba be frɛ se bra be dai ye behwe bosomfo a wote bosom no wo ne ye be frɛ se bra ye yese o ye gu nsa ye yese won se ensuo afa obi am ya bompa ya ma ensuo ne de nipa na bada dabi ye gu nsa esere na nanom ya amabra ansa na ensuo ne de na ye dai asa ba beto sebi ne kokoso ne ya ba be fa no enti Asantehene ya de abosom ya de ehu ya Asantehene Bantamahene ne de ne asarebedi akom na wo hene a wote akonya ho sebi mpreduasa wo hene a wote akonya ho a abosom wo ho esi de na bosom no eyira gya akonya na wo ye dai wote so no nesese eyamaninya no wa ye dai wanya Asantehene nso so wono o ba be so sebi mpreduasa pomponso ma ba be so ya wo se wo suan yi de ya de wo bedi wo nananom ni sompa wo nananom a wo ba ya wo be so wo mutom ba be som ye no eno na wo beto so
wona nanom so mbe no mbe so me me ka se bi o mo ba ya sare bedi akwende bi o mo ye na mamre eye dai ema no ye woni ma bi wo ho no ma se bi mpreduasa se ya anya asantiment mi nyina na so bi ebi ni se ye wura se wo ba be dai obetwa odwira 50 years ni o afi ni ye wura be dai ebetwa odwira nti ye woni ma amane amamre se bi sacred places a ye na nanom no wo se to da ye ko ya amane ne amamre wo ho no o ba be so mpompo nso no wo so ye se ye de anoche komam ye de ye dai ye de chew anochi komam e wa sokoi mampon ba ko susu okotwi na se sa sacred places na wo ba be so ya de be chew se ye ni ho ni atumi ye wo ho no be si da ye dai ama ye so ya ye kese na ma santema ya koso nti sa asare bedi akon esi akonwa ho na se bosom egbo akonwa ho ban bokuro no ho ban ye de akokon pa mere bi aba na sa ayira de a o ya ma asante ya den atosini ndeso be pie ewura mu ye ewura so won kofa bosom nya den emra ana bosom so ye mi se bosom ye wo konfo a wo kon bosom no ene ye wo bosomfo ensonsie dem ye wo konfo ene ye wo bosomfo ne de ye wo no konfo no bosom nya nka obi ya no de okoma bosom na aduane ono da ne de nyina owura okogu nsa bo konfo ni wo kora wo ye konfo ase ne bibia ansa ne bia bosom na asa ne obi so e de na be ye adwuma no momienu aba be na mabom de bosomfo be kan se bi mpreduasa so wo fa wo na wusini wo ba anya kora bosomfo timeje bosom ne firi wo konfo na so ma na ye dai aka wo ne nsem enti bosomfo anu wote bosom asare bedi akon no wo so na wo ye wo hene a wo hwe kuro no so Asantehene enti die enti na se bi kuro na fikyire ni na bonten emu adodo de fikyire se de yewura tu nipa fo woka premire ni nkyene bi na wo mu nyina wo ne ye de ayedai ye de ahya won nsa enti bosom e wo kuro no mesi dan na yera wo hene woni mu hu bi tinese omu hwehwe mu na wo se akoye se bosom na obi na abefa na akodi police wo no mu hwehwe mu a na yewura se wo nyamane ani amane nya so de Asantehene se bi mpreduasa yebo ne dia ne apagya yemu kakra okase wo nyamane wa Asantehene mu dia na esi nyina ayi ni mamane kora nipa no ayedai wonya untumi manani mu biem entenase untumi ma enti nyina ye de ani hu bi se entenase ye course wo Kumasi Traditional Council Asantehene Traditional Council ni nyina no na ye wura ye Bantamahene ne wonye dai na wo ma efise ne wonya amane efise asare bedi akon bosom asare bedi akon no na wo se ye de ba ne de kosi sumankwam na ye na baafo sumankwa ahene ehwe ebedi adanse ye kire Asantehene se bi mpreduasa de wotu kuruwe ni brawe wo maso okokyira hene wakọ agyensa asem pempema bọ no bo na ase ditu abebio Asantehene wura na ne sumankwa hene besene se ampa Bantamahene wode ayedai wode asare bedi akwa asaba besi bebe ayedai esie ne ho nto chema bibi amfiri ho de ote no eno a na tie ansa na Asantehene pa wode wuti ayedai achew enti amane a iwura Bantamahene nya nyina aye bosom a saribedi akon asabi Asantehene ehuhia Asantehene ye se ye nim se abosom ehuhia Asantehene no sanse Asantehene yikasie bia na brempon na mahene bi to aye nyina ya adansefo se de na konfo de na bosom be pie mu ho ebe ya amane ne amamere kra ansa na asofo kra bedi wo mujuma no ti na bosom de won fanye dai emfa ni agoro ntina se iwura Bantamahene amanenya onya ye nyina ya saribedi akon ana se bi ye hu ba bi afa nyanso afeedie na nanom yi puma kwa mu yeba sa me go mahimfi Bantama wo ne de yewura soso e wo ne fa isi den no hu se bedi akun ni ho enti na de bia me ka kire wo se bi mpreduasa Asantehene ebo ne din ya pagya yemu se wo ehunu se wo ye konfo ade bia wo be yemfom so se de enkrofo hu obi se diifo on na nyame kasafa no so no Asantehene na se tu kotoko hene wono na sikadwaye dai e kasafa no so muntie ne yie okay ena tumi ye wa Asantehene mu nyina ba before sikadwa ope wo mpeu enu nti na abeso mpompo so na wusan ya wono nko antam ena wo de ka e wa Asantehene ya wonfa wo de wo kuro mo mfa ma meka na wonanim no efiri se abosom e wa nyina nsu e da Asantehene Tano pra ne de keka ho nyina no omu nyina duru sikadwa animu a de wote sikadwa so no omu nyina akoto no efiri se pani ni sikadwa kofi wono nso na te sikadwa so wono na sikadwa so na daya wo edai wote enti wo de bia no wo kan asem bi man hye no nso wo se mo de mo pa mo fa nko premier council Asantehene ya nkonya asem de opa akobosom bia obosom na ba be yedai e ba be ka kire no na se wa de ni na se ne pani ni ade eda manim ya ukofa de we so se be mpreduasa se wo de ye bibia tie we be ye ya na enye yi enti se abosom e wo Asantehene mu nyina hye sikadwa ase a omu nyina se be mpreduasa e bo o ma no kokoto Asantehene a kire wo nipa Asantehene ye dai eye tubinya wo kura tini maka se
ebi ni mu hu no so mfa so ye de yenim no nti ye besom na we ye bere ma ye den akọ efiri se wonye nipa se de nipa ye den ehu no wate ase Yesu Kristo ba be ye bi de koye wate ase abaya bi na Asantehene wo so no hu Asantehene se ni nyame nti de bia ono wate asori a omode ewuradi na ebo mpa ye ho 247 ye mo Yesu din wo ewo Ghana ha ya okay omate asori omode ewuradi na ebo mpa and this is the time e was ye yes a na ema no ne ye nso so ye ma wiase no nso so hu nipa kora se me mpredu Asantehene wo ye dai wo ye ba ya be kire Yesu hu asem de ato ama ye dai Yesua ye ba ye book obi anu obehu Yesu Kristo ana meboa ba ye bremu de ye ba ya behu Asantehene ni tumi se no ye den wo na si den na abosom asem me mpredu sa nsu a etimi nya nipa kum nipa eduru Asantehene ni mu a okoto ya na nya ma adwemu na kakra enti nipa ben no wo ye sebi oduma nkoma na nananom na di nipa bi sei eya den abre yen ya Asantefo se ye nso ni mu ni ye nyame no no sanse die enti no ye nyame wono na sikadwa na nananom kasa ono no ho ne kopem ansa na Asantema ye den ate tini ye se achiame ne sanse ono na ya Asantema kasa mafo Asantema mu ye obi ntimi meye bibim kwati Asantehene ma na nya den enye yi ti sa kwan no so na nam a kwan no so odi hu ye odi ye den ehu ye enti Asantehene so obegina wono ma biza ho se ye den na busua bi ba begina wo se wei eno aye wo honom nkonso na Asantehene ma nkonso case be pie honom omunyina bo mu nkro wie ye ready krata ye de ba ye be ye page be ye wa ha ye kenkan ni nyina wie ye no afei na de wono Asante abakosem na wo kwotena school makosua no sikadwa de awura no obetena honom a wono ne ba ye na mo mae sikadwa ba ye woni ye sikadwa ba ye ache ntie nyina ye wo ye betu sikadwa so e na hwan na sikadwa kasa kire no Asantehene nti sikadwa kasa kire Asantehene dia Asante abakosem a atwam sikadwa na nim Asantehene so ne ye ka kire no nti ebusua dua wo begina wono ma yetimi ka wabusua mu nsem wa beka se bi obi na akoka kire no wo begina wo se we yesimasi wo meya konya no we wodi bi enye yie we ekonafo mu di sa akonya na enye da enye yie ya asonafo na ye da edi nti Asantene nyina ne Asantehene wono Asante abakosem ono ne kura no Asante de atwam de eba ono ne kura no nti wono ene betimi ya hye se Asante mfie di enimi yese ye gitum sanse wono ena sebi sikadwa eba ya na nananom abetena konya so nyina na obi ani wono ono na sikadwa ka kire sikadwa so nya Asante ye tumi wati ase nti Asantema mu nsem bi agu sikadwa ho a no wo wisa kire Asantehene de wo se wono ne Asantema kasa mafo wo ka se mempredu asa ye ni na chi nti no ye kasa preko efri se obi ani wo sikadwa kasa kire ni bi mapa from yeru na ase tutu ebusafo yanko na Dibim ya Bantamahene ba for man kwatia de boye ru akotoko hene no na obi ehwe animu se na besi akwakosie wo ko hunu mpo ebisi ya ton ebisi sabe de wu isanse ache ni ade a na nso so yenkonkohwe se yehu na Dibim no so yewura osomu na odinti che no ana wafa ne ti anche no yenkokotoko fiu ye mersisia Nasa aje uti. Yule siasa. Nyama kwa hiyo. Ile smart na mambo ya na ngusu na sabidia kwa kunyama ile shia na sawa kwa. Nyama na ile. Wadi na ile ngusu so Unyama na ile na ya basu na kosi na mo so ko vile na no kai na ko ko na mo ko so ba ni ko disi na chire ni nyama na obusu mo ya bele na kizi bia ya kan tile de baya continue ko na ko se nyama yiwa Isso não sei se fosse se bavo sabe uma quando mano sabe nas você não sabe dia com pessoa dá um uma sabe e já o cai só que não viu sabe bavo o minha ba ana ko so so ma sabe o minha ba pai o antes você bebê mas sabe você não vou pedir ko e você amotre bai o nim eno ase debe de se koso na se se ase ye ma se ba do bu so na so kan na wo do bu
What I want to tell you, committee. So when you committee was fancy. Buy a number that someone said, or I don't know, which I'm carrying. What's on your room? We see. And I'm going to go to my bath for the what's fine. So we on and say that woman say, what's on the city? I don't know. And yeah, you're about for the solid man, Limia Ba. She's all over my will be done as a minute man of us. John, I will say, so I saw empty, I saw it. Was so who will go over to the free. Say, I don't know to us. Or say that you are catching on. Say the bar for any problem in the class. So, why I have one? What are the best war? Or say, Bassa, who would my chair? Say, the one, say, the corner, I do not win your money. So, I always want to swallow. That's why you got a national. One may well be Muslim for sabotage. I want to begin, papa. Much to get and walk them. So, we don't saw the better. What you know, so, if you have a room, I say, so you're a little or so many women are saying, I will be now. Also, probably don't come on to be now. So, that's what to the ground. What do you go to be there? So, Casabra. So, I don't know this will never say, who shall they know how to do? And one must have done the mind history. Say, son. So the government shall put them said, you want to say, look at home. Must it also say, who come? So we take the men say, Boswa, on Pensabra. And the separate dear, Atariabana, who say ye, Yatede. Na Yura can sing the name of the pan. Was not opposite who dear no cray, Edda, Intina, or yes, Sano. Na. Onye na dwene se obetuno na ya nungu social media no so ye betunu won se o se wo mo a se bempredua sa wo hunahuna no krase ye betunu to mo nyi sika wo ye den wo kan ni nyina kire no wan na ko ka kire Asantehene ti na me ka kire wo se wo ye se de Yesu bai no wo ka ahintasem na wo ka ni ma bi no sa na Yesu ye wura ye den etie ye nim se nipa no mu bi ehunu no so mfa so ne nso ye asantefo a ye nim nipa wo ye de ye da fom ama ne tia so kora ye pe o ka se ye na nne no nsia mo ye nyina ye be da ama no efi se wono ne ka se fi se Yesu Kristo be nante po so ana me boa wono na ako atware pra wo Asantehene wono na ako agye nsasem pempem wo twam wo se be mpredua sa bono ne mpatema bob no man wono wo bom man o enti se sani pa we ye ba be nya no ye mamu a wu krom na onya na nka betoto na se nka de da ye no abi na ba de wo be ye enti se de ye wo be gina wono mo ba ye wono me ba gi sika nyina aka se be ba betu nyina fa sika bela won se mehu wan ne koka kire no kire wo se sika dwa na esi wono mo no ye se bi Asante ye tumi no ampa da so tiase ne ntin ko ba bia ne kura ye wuranom efiri ye na kofika karimu penso tumfo kofika karimu penso oko kira hini se etu opim so odi kan mo penso besi na tumi a na wo mo ho no mo de ye adwuma no sa tumi no na se tutu ebone di ane aboye mu asenya pagya ye mu abebio sa tumi na ne kura na ode ye dai eye adwuma nti wo ya wo baba begina ho no masika dwa bagya wo ndidi ane ye nim firi utiri gosi wo ma reso ye be wo nge obetimi aka firi se bi da ye wo abesi akonwa de odi ye di kan di ye enyina aba abesi se bi da no de ofiri ho ade obedi yansa na wo kura wo ye dai wo ba enti se ye de ne kura se de ne wo ka no wo ka asem bi wo se asafo eni Bantamahene kumase ne de ye ka o mo miru na eden e kura o mo na ko ba se mo na ye nyina ye hwe mo so asua bibi na nanom a ye hwe o mo so asua bibi no da ne de nyina de o mo begina badwom e ma nkrofo tensem bi se ya na e ha adwene yesa wo bi a se bi ono no ye brempon bi a se bi ni dibre nnuro bi a mo mienu no na mama ono nso so
wo ye rechire na mo mpanifu a se bi nki ye ni dam so mpo no sei na mo ye de a esa na mama se bi wo baatan na ono nso te wo na wa pone tumi ni bi amama no na mama se odi arewo if se nye sei no wo ye de wo pe no enti no wo se Asantehene ya konya bie ni wono ma ye ketewa wa Asantehene ya nipa a wo ba betena akonya no so no de wo be ya akonya no wo ni ani di adbe ma no na be kire nipa a wo ye daache na se wo be ya akonya ne basa aboso me wo ho se ayira we ye dan wo se wafa enkonya egugugugu ho yira nti na obi swan ya se kope nkonya ntuntum kope be wo na nipa kro na akwa edai akwa akopese be bia ne nananom kogu ye bia wo so kope ba sanse no eni Asante tumi nti ye besre ye ntimi ntu nananom fo nye ne be kasama nananom watie nanso so ye de yenso ye Asante ade hye ase be mpredua yenso ye nyina yesu amane ne amamere afiri omo no nchen nti si yesu ye bibi afiri omo no nchen na se da ne da nyina ekoye bibi se ya ye mabunu no de ne ye beye omo kura no mo wotumi no na ya ye ne hwe ase bi ayenkwa posu kura ye ni bi no ye de ne ye beye ekoye sa na ama yesu ye tirim ye de ne ye nam ne ma bi ensem fata kura ne ye de na ye nti ye besere nananom se Asante obi benya yewura kasa atia na eye nananom atwa ne ho ahia obi be prezi yewura na obe kanfo yewura wonom atwa ne ho ahia no ebi kan sanse de wuti ukuro so ye no ana obi be kasa na we na sebi mpre se yewura de akonya amani se wo hu enye wo no wo kan wa se mu wakasa atia se bi wachia me wo pani ne wakasa atia no we de won sem fata kura se nke yewura de akonya ma no ya tete bebrebe bi no ka entokwa bi ba manhia nsuan bi wo ba manhia ntokwa ne ade bi mutim bi o ma no kasa asem no eye die ntia bra ne tene ne ya bra bo na bra bi a wo de na de na su bi a wo de na de okro na ye de ahya won sa no ene tumi na yewurade ma wo no ebo abra nti obi betima gina nchen aka jo we de ensem fata no kwa ne su ni ne ba ense wo hene ni kwa se nke yewurade ye den ede ma no nti yensu na nanom ye besere se ye sere wo mu eburu ya no de sumi na so ye de ya dwenkire ne ye kire o ye mabu na ye ba wo ne edi o machi sanse ye se de odi akire sua de odi animu enante mo na mokotena wo na yewurade mo aka Asantema yasem ma ba wesa de ayedai egu yasum de bia ba betete fiefiem ne se yamfa na kura ye mpiem ne ba bi ye hyehye no eye monten so ana ya boboa no na ye wo no se yamfa no kure ansom Asanteman se de ye so mpompon so mu kaaye no ne ye hye wuti hye wo che ne ye kunsu ko hye obi achi piapia ne ma bi ye ne ma bi a obi betena ne kuro so be kasati Asante because of force a wo hene na wo de fin ayeden aka Asanteman ti yesre se ne kure se de yeso mpompon so mu so mpompon so mu swan na o mo sekire yewura no yemfa no a ne yemu abrabo a obetini kuro so no hu ya wontumi me kasa ntia okra ne bia be ka achia men every said ye wo ye no kuro mu no akora keto akora betima yo se we de onye ni wa kasa na atia na atra so be ka achia men what is here eye bra wo bo no kuro so Asantehene so na di kuro na ye den amawo tuma ye kasa tie kuro no wa wote wona wa me ya kasa tie achia men tie be sere se yewura Bantamahene ye beda yewura so ase da yewura se papa sanse de ba ye nyina no won na tumi wono on na kasa preko on na kanka bi o ka obi nya dai enka bi enti se watumi de yewura Bantamahene ne ti ache no a ya aseda ene ye da yewura ye de ye kura exam koto ne aserewa ye ni ye ho hwe ya no ya ane ye de ka kire yewura se na nanom ni twedi ampo ni sikadwa nkoso a mpegya no na enye ne kese na Asantema so enye krabehwe na Asantema so enye krabehwe video no na akohwe ye no yewura Bantamahene ba form nkwatia ne ho nsem ena ye de ebesom mo sese de Yankopon adom bibia ayeboko a odwere ya ne yehwe ni mu se yeduzie ntwa no na chesa sundwe tumi aba nkonya hodo so yewura hyase atena se migidi se osoma hodo di anim ne nyina so se besisi ya okoi page na ye platform no so a ene bebrebe egu ho no mo a obehu ni nyina ebi kokubedi akona me ne si nkonya no pe ADUMASA TV ya purchase oyiri kayiri ni bi onombo boy ni pedua ni dina kagina mu yi yar hodo bia no eba na abon bongarat ede amount ADUMASA TV midin dia tesem hene kwaku yedase